Cocoa Board and the Ghana Tourism Authority APAO afiwei National Chocolate Week no eho entoma ya ni nyina yede ehwe ni movals da by Benada edi animu yi womunim se ekwan bisiwo no so se ba beboa ama cocoa ehu die ne ho ade nso akosoro amademfa so abaman mu Adom Kasee etoso Ghana Cocoa Board and Ghana Tourism Authority no akawontuma boom APAO National Chocolate Week 2023 ho entoma etitira wode to so and eat chocolate stay healthy grow Ghana ya we nyina no eka dwumadi ahodo omode gu honom ede twen Valentine's Day asanso so na wo hwese betumi aboa na omai cocoa adwuma no etumi apejemu Abra Minister of Information Orakojo Ponkroma ede nsembetu dwa kire se womu ye de omu ye nyina se de beya cocoa yedwa wo man mu no ade hyedodo na no ani ebeje ho na sanso na Ghana ban ne bon homodin a se cocoa yedwa no man mu no aheya na ho dwumadi nyina no ebekoso asemo na ye kan nyina ne se National Chocolate Day no say ya tremu abaye National Chocolate Week from 7th to the 14th na yeniso ade hu pa ne se pese cocoa na yedua no yetumi edane mu kakra ye process wo Ghana ha sei na ye no so fi wa nipa dodo a wo bibrem so no etumi edibi na no na yede enema hodo egu apon so se sa na wotwe ye da ye ni me de ye de wurubo ye bebo ho dawu na so ye wi a wo se etu ho anamo Cocoa Board omu di anim no enema e wo so omo hwe ye na processing no kọ nanim ti se baby aye process a ne bo form se na obenya cocoa aduaba no de ne bo wo form taxes e da so be yi na wono mo e wo se process o matume process dodo wo Ghana ase no na o ma hwe no mae Enwechi osofo dinkra eto Ghana de hye nyina enim so momodin ya hwese omofi ahodo no omabusua ebedi cocoa no ebi enkanka ene mofra se de beya omapomodin sem no ebetumi aginagina ma wo mu anyini fefefe iba bebre obi o wa ye cocoa kuani na ne papa na busua cocoa fu nso no anka so ndi chocolate ni bi krada nti abibrem nyina sa abre ya continental free trade area ne ade aba no kwan be na e be fa so na yesu yetumi e develop taste no obi yetumi edi kakra ba ko edi kan ne se yenkwala ye behwe na wono mo afiase chocolate kakra cocoa kakra no mo so ba the time mo benyi no no ma akwa taste no no ye be ya o se edi ani hwe ye man no ba bia sectors of the economy asika wom mo make super profits ne ade no yetumi ahwe kwan o be fa so no mo sika ne bia support sa programs no ye boa yenkwala no ma wono mutumi e develop taste for cocoa na that market no so etumi stay was